kyerɛ sɛ edwie ofiri trem beto badwesem a na onyira na emom otu mpasa enti so wɔhyia me praman so abusua onyira kra ha ani esi amammerɛ amane abakɔsɛm empaninsɛm ani atesɛm koso ɛyɛ Amammere Akwankyere ani adi brɛ wɔ Nhyira 104.5 FM yɛn praman so hanom ani ɛhwɛ abakɔsɛm empaninsɛm atesɛm ani akanfo amammerɛ bi a enei nemafo anti aseɛ ɛhia ana ɔsɔ ɔba na nyina yeyi aku edigu awiem ɛba ne sa mo somfo Kwame Ajenim Boaten nhia me kyerɛ hɔ a frɛ me na wɔkɔ tɔmade so me na brɛ no so a me na pamfo ɛtraseɛ na yɛdwadwe ɛpɛ amammerɛ na pumase brɛ kai sɛ ɛkɔsia ba bia anwumrɛ no nsia ne fa ɛkɔsi no nso Amammere Akwankyere bɛkase ne deɛ ɛdam abusuafo yɛsa tena se ɛwɔ simpie so pramakase so ɛyɛ Nhyira 104.5 FM yɛn Facebook live wa ɛne ne yaba yɛne mo ɛbɛsua deɛ ne adwadwe ayiaku edi egu awia mu yi ewiase empani se gyae saaye ema brɛbo ane bɔnwoma ɛfa wɔn ho adwena enka yɛse ne keterema odi wɔn awoda ɛno ntino sɛ yɛtena se sɛ yɛamammerɛ ne amane deɛ duro no enkrɔfo ɛnsɛ no a daabi enye yi enti dan de nyɛ yɛgye pene yɛn na yɛaba enkyeremu ahodo ɛwɔ hɔ no na yɛde aba bɛsom na aboa ama yɛamammerɛ ɛne amane bibia nso atimi akonanim na gyina na so waka ama yɛtumi asua deɛ ɛde afiri mu enti ana mo somfo Kwame Ajenim Boaten obetimi afrɛ me nana kokɔtɔ ɛna mɛhyia me ne mo ɛba bɛsua deɛ Kofi Ghana ayɛ me producer okukyerɛ nsɛm nyina de ama me nei me bɛresa adwadwe aba no atwa mantimfi na atwa mantrenu sɛdeɛ asansa krokokyina ka atwa no ho agye mfrɛ ɛwɔ wiem yɛba bɛsua deɛ ɔyɛ bɛkyi a yɛwɔ ɛnkaeɛ dum kɛseɛ bi si hɔ no mu a ɛyɛ deɛ ɔte krawrɛ ɛne brawrɛ nwoma soɔ wɔsantima nyinaa wura otumfo ose to awie na de mbɔ din makwa me ntoma sɛ minima mane enti abusia me bɔ na din a na sɛ makwa me ntoma akyerɛ ani di a me wɔ ɛde ɛma noɔm na ɛnɛ ye besua adeɛ afa ɛkwan a akanfo afa so a onya ɔhene afei kasa a yɛfrɛ no ɔdehye yɛbɛhwɛ na yɛsua adeɛ afiri ho na nyɛ ha na me bɛgyina ma kyerɛ saa adeɛ no baby me gyina airport about I think akwa so krom kumasi asɛm ɛna meken ɛnɛ yɛbɔ anan awura ɛpɔ kɛseɛ mu mpani se emiriki se yɛntumi ano ne yɛfrɛ ne nsɛmampɔ nti bɛwura ɛpɔ mewuram ne yɛkyerɛw ɛkwan a na abɔmɔfoɔ fa so kyikyiri kuro afei ɛkwan a na ɔfa soɔ na onya wɔhene ɛne kwan a ɔfa so a onya edin ɔde hyia yi a ɛnɛ ɛwɔ ahemfi a yɛde ɛyɛ adwuma ɛwɔ akama mu no ɛno nti na ne maba ne bɛsua yɛ Nhyira 104.5 yɛn Facebook live on ma mosomfo Kwame Ajenim Boaten betumi afrɛ me nana kokɔtɔ ɛna yɛsan bɛ biewa yɛba ne yɛbɛsom no kai sɛ kwasi ada bia ɛnyina no nsia ne fa ɛna yɛtena se ɛde saa dwuma yi ɛbrɛ yɛatwerɛ din Amammere Akwankyere mame na elder prempa so wɔ Canada ɛntumi wada ma na ade ma me a akra medi etwitwa mo kakra nyame nhyira pa elder prempa me personal handles no me call me Facebook a teacher Kofi Media sansa YouTube no teacher Kofi Media betumi edi machi ho no na bibia nso etimi akos na ewom kai se ɛha Nhyira 104.5 FM yɛn Facebook live wɔ ma yɛba ne abesua adeɛ ɛgye akro ogya adeɛ bi saa adeɛ no tokro ɛda soro tokro da fam ɛso di nso oguma enhwie ngu ɛwɔ amno mu ha ɛyɛ de adeɛ ɛgye akro ogya adeɛ bi saa adeɛ tokro da soro tokro da fam odi nso oguma enhwie ngu ɛyɛ de adeɛ wadwe nkyerɛ Akwankyere fabra Nhyira 104.5 FM yɛn Facebook live wɔ ma na yɛn hwɛ nkenkan ɛmfama na saa bra die yɛbɔ anan ne awura ɛham ewuram ne yɛkosua deɛ afa kwan yɛn nanan fa so a wɔn akyekyere kuro ɛkwan fa so a wɔto din ɔde hye dimachi ne yɛnkɔ abusua yɛtoa so na yɛsua deɛ sɛ de kan ɛbɔ wamane no empani se sɛ ɔhyɛ abɔfra no soɛ na wansua no a osu egu ne yam enti sɛ yɛka sɛ yɛba abɛkyerɛkyerɛm ama wɔte aseɛ no yɛba na yɛba ma memfa adeɛ mbua mitina yɛntoa so ɛnkɔ Nhyira 104.5 FM Facebook live ɛne ne yɛba yɛsua adeɛ no yɛbɛsrɛ wadwe nkyerɛ Akwankyere nsusuɛ wode gu on ma yɛde bɛma ne yɛka sɛ yɛkorɔ ogya adeɛ bi sadeɛ no tokro da no soro tokro da ne fam so wode nso gu ho a ehwie mu ade adwenkyerɛ ho sɛ bi sane gum wani nsa no gum na yɛbɛba na yɛbetiatia so ɛde ama wo hwɛ machi an ma onyina di akɛseɛ ɛna sie anam na wiase mpanimfo bu bɛbi sɛ ɔbanyansafoɔ ɛna furu onyina di ɔbra nkasɛ ɛnwɔ no tie ne yɛba yɛde nyansanyansa ɛba abɛdi abɛtie a ɛhye na deɛ ɛka nyina ne sɛ yɛbɛsua kwan nanam ɛfa so ɔmo ɛkyekyere kuro yɛwie a yɛhwɛ kwan ɔno ɛfa so a ɔmo nya ɔhene
ni ahwe kwan a won efa so esanya ode hye kasa we na bose e woni nkyiremu ye ba ni agina eniema bi so akyerew na wohunu ni yie atiase yie eni entra na emfa desua na emre besre no akye ama foforo nso enya bi na won ahwe dani da me ka kyerɛw se ye wo kura ane wo oman na kane no na ye abomofo ana hyekyere nkuro omo na hyekyere kura na nyina aka abom aba beye oman esnobofo ana sno obomofo ye ka bomofo a ono ne de ne se okowura ma okye otimi kuma abopon empampi no oba fie a ya na enam ode ban edoso na ne omo ye nie omo akokwaye ni mu a omo pedua kese bi se ase na won abo omo sesen e wo hono mo sesen na won abo e fra enan so na ho ana emu bekum nyina wom asiesie e wo hono mo no mo de atoja so no ma ho enzema nse na wache no bedi wo hono ma omo kum aboa na no ma siesie no ma ho omo kum aboa na no ma siesie no ma ho de gu hono mo won ma di bomofo na chi no ye from ayawfo ye se omo di no ayaw enti wi ase mpanifo kura bo bebi se na wa kwada abofo a wo ba bedi na ayaw e okwa ya se tu aka nti wonam kwa ya se wo ye den so enti ayawfo na dwuma se on ba se sanam no nyina no ma ho enti bomofo ne ba bebi sei wo se no ma bobbo apata bi wo ho no mo ana ba bi adua no sika se kura o hyen se no o mo di bibi ji o kakra bi a no mo ti ho no mo ho abaye enan so ti o mo timi duwa na otwe edu ba bi a o mo timi duwa na otwe mienu edu ba bi a o mo timi duwa na otwe miensa na bomofo ne nam no okohunu se bia wo se de ha enwura ne ade asase pese wa hen o mo timi adafuo afa akoto nsuo bi e kama afa no mo akotena ho no mo no mo de ho aye kura tienie na onu e de ho aye kura to mo hwe hyase e do mfo ne ade a na mo twe nkrofo e be ka mo ho na mo twe nkrofo e ba na mo de be ka mo ho oba se na aye kuro e ka kura me ba cho e kura no empampi no ya na aye edan ba ko pebi apata ba ko pebi ene si wo no mo edi ba bi a timi kwa miensa edi kwa 9 na bra mo kwa ni mu mo dos no mo twe nkrofo e ba no afei na eye kuro na omu didi ho ma na be ekura na wo se enya obi na oda oma no die oba bedu oma yesi oba be hini wo ma no en yes we die oba hini wo ma no ama be ye ohene en du ba bi kura ma me se ka pono no hini ano ka epono no na fa hini ano e katum enti opani na oda no wa ba be ye obi a oba be bo omanfo ho no ho ban wa ba be ye obi a obeda omanfo no ene onyankrompon entem wo hini won ma no entempo asan bi ba nya no mienu ntem a ono na eka ene tin yan toto hemfo ase nyemfo mu eni agro no enti obehini o ma no na ohini o ma no na yese wo ye ohene yan to aso enti oba behini o ma no a na omo tena ho ma obo nse na obomofo no wasan so didi kwananim na odidi kwananim edi ba bi kura wotimi tufuru ho no mo eja ho edima obi na odi ama no se onhwe saa kro ni so ma no saa nipa no oba behwe saa kro ni so no oyedi kro ti hwe o ene niema me ne ka bom esua de ekwen na nfa so chichiri kro ene ahemfo kwen na nfa so a omunya wo mo ene woni di so edi ehwe ebe ye kura baako ebi edan mienu omodos no mo be dos bebra na abe ye kro ebe ye kro no ano bomofo pani no na ofiri ho no mo a na akwache kire kra foforo na wajai kro na mo bi se onhwe so ma no edidie ohwe so ma no aba be ye odi kro wodi odi se kro no nkwan so ndi mo so kwa na akwache kire foforo no a na odi obi nso ahia no wo ho wo so hwe so ma me na abe ye di kro na akwa na akwache kire foforo edi bo se ochichi nkro ba se du edumienu e kro no a wonya nkro ba bere ye kan ina boma na baba ye oman baako enti opani no ochechire saa enkro nketo ni nyina ka bom ababa ye oman no on be hwi saa oman nyina no no ababa ye oman hene no ababa ye oman ehene te sha tie fe kura odo oman no a wo ye kura ho hene o de hene oman no
obenya kura na okọ na kwachichire foforo na okọ na kwachichire foforo ya ba benya oman ba ko ma hweso so ofa adwesoman a ye onkro bebere hyadwesoman ase kwamo fumesa edoso a ohine oda no adweso man hene saa na sa ofa mampoman a ye onkro bebere ehye mampoman hene ase so ati ase yo mampoman hene enti saa nkro na yo mampon nim no ni nya ka wo na abaye mampoman na emom ye ka mampoman adwesoman ye ka bia ye dwabeman wo ka ni na nso bomu a na abaye asanteman ni enya asante ye man ni nyina ohine oda no eye di otekrare ane brare otumfo se to be na modi a na bomu ase o ne da no enti ye hyase efre kura na aba kuro na aba oman tie odi kuro ye oman hene ane wo oman ni nyina aka bomu a oman no ne hene baako eye asante hene ye hya ne so saa na bibia so entimi enkoso kama na ye ka ne sei no okwa ahemfie a ye wo de hye e wo ho no mo na ansa meba de hye ne so no hye ne so se oman bia ana kro bia so wo abusua edi so efri se onipa no a okwa akọchichiri kro no ono awa abusua ofri mu ye mfa ne se me ana maba ha no mo me nan so nie ana me ba chichiri kro ya me ya dua nani enche ko basa abusua bedi so no e ya dua na abusua bedi so no e ya dua na abusua eno ti so ba Ghana aye asantememu a so ba asantememu a ye ta ka se asanteman oreko abusua ne dia ene se oman ye kika ba mu no oman ba kwa de kan ye kwaman ananan ma yekofo ala chechire kwaman eno na ne ye fra ne kuma ase no enti ebra omunyina kika omu bo mu na ye yi obi no ba ba di omunyina so se osante hene no kwaman hene ene yi no enei kuma ase hene enti nei se kwaman ana di asante nyina so na ya akonya kase sikadwa kofi kwaman dia ene na kro no kwaman fo dia ne nam se ayekofo na chechire ye ngine se asante ayekofo dia ne so ba fom na okom kronkra hodo so a wo fa kro bi se adwira hene berima osare de na onkwa so wo ya senani ko adwoso di kopma konwa ya senafo ana chechire ye okwadoma dia na fo na chechire ye so ho enti oman bia na kro bia wa busua wonum ana chechire ye hye ne so sa enti ne wasua o kwen fa so nya kro kwen fa so nya oman ene kwen fa so a ye nya ohene nyima ketenkiti bi wa wasua ye to aso nya kwanim me ekọ nya kwachira kasa ode hye ase hye ne so Nhyira 104.5 FM ye Facebook live wo ene gusu app ene yesua de e wo hanom no ne ye kai wo se je kro gya de bi saa de no tokro da soro tokro da fom na so di so oguma empie edi ade ma dwunje sane gu ye bekenkan edi ama so koso ne fabra ne ba ye kenkan edi ama Facebook no Nhyira 104.5 FM like page no ne follow yen wi a mi adoma no se ye be boa na ye ba bia wache yen kan e wo ho no ye ko YouTube nso a Teacher Coffee Media Facebook Teacher Coffee Media ho so twagu a obenya bi ewo ho ma anya asam keto akra ye do asesa do adwen kire ne Akwankyere no eba nyame onhyira mo pa mo somfo kwame aje ni mbo aten nana kokoto na mgusu a mesum no Coffee Ghana egya fidie na chiwo chinchim no ede ema me afa ye nto aso na ye nkosua kasa odehye na bose na kadisua ho ye to aso ne yesua de na ede ema se de ya hya obo se kwan bia so ne ye be mo ate adesua no ase no Nhyira 104.5 FM ye guso kiraw ade maka kiraw se bibi ne unsam a omoa no ema mofra entiti akire ebio de yewu agya ne dawuro no ono na twa so obo mo konfo so o kira busu ede na bo na yiye enti e boso ne enkire ma wa ne mo adwon ayo ntanta enso ye de yenye ne saa Amammere Akwankyere so ne ye guso esua ade kama pa na be ka bibi afa odehye ho yesua de ye kiraw se de abomofo esichichiri kro se de nya ohene na ye ka odehye ye obi a ofri obi a odehene abusuam ye fa no se mi amigina hei me na me ye ohene no ma busuafo nyina adehye ma snemu ma wonu nyina adehye so na ye ba kiraw odehye kasa odehye na bose se ye nyaye tie no ye kasa no ankasa de
eye odi ehyiayem so odi ehyiayem so ana yakora fa so aye no odi hye odi ehyiayem so odi ehyiayem so ene say ya kire kwan obomofo fa so hyekyire kuro edu ba bi a saa de na si e wo wura mu pa bomofo no ba kwa kwotena bonkum ba kwa tena nifa ana odidi ba ana we nso edidi ba obo so mu didi ba na bedu ba bi no no ba kwa hia e won kwantana bi so obo ko hia e won kwantana bi so a se de be ya emia biaye bia ama entokwa bia ma ntino o se onia se ya be hia ha de a yemfa bibi enye ahyensode yemfa bibi enye ahyensode se de be ya se daachi bi mini hono a won ma bedi machi beba behunu se ye nana ye ofa ye ja ebra na odidi asase we so no na odidi ekokopem ha na mu nyina adwen akobenkrom na de tie nie ekoba ne sa ya na wotai ade enhwiren na edi sa adwuma no ebinum ade bibi ti se entome ebinum kra ade abe etimi oduadua abe no ewo ehyem so saa ebinum so ha ode abrobe ena ye enkranjedua ebinum etimi de ye producer fa enhwiren we kire omo na omunhunu enti ase pa so we enhwiren we na ewa hanom na ebinum so etimi ade saa enhwiren we bi esisi wa santi o de hwe se wode enhwiren ato santen ekosa wo enhwiren ya wode ato santen ekosa edubon se na wode saa ade no ato santen ekosa wode ato santen ekosa na se no aba be ehyiayem eso yemfa aye adwene ya wodi ewa hai eso enye hweso so ha asase benkum ho nifa ewo ho no na wona ye won de empese manso baba so na daachi bi oba kire ka ewo so ntino ana odi we asisi ho no kire se hanom eye ehyiayem so we ba na we ba ha ne ye be hia enti woni hu kwan se wo tra we na ba asase we suni hu kwan se wo tra asase we no kwa asase we enti ha no aba ba ehyiayem so ana odi we no esi won ma o kire se ha eye ehyiayem so na saa ehyiayem so ha no nia owa ha no edi so die owa ha no edi so eti die odi saa ehyiayem so yes oye odi ehyiayem so tie no ye die odwotumi ewo fa ha ehyiayem ni fa ha no ane yesi oye odi ehyiayem so odi ehyiayem so ane man ba ye odi hye tie no ye ene man ba ye odi hye eti die oba ba di saa ehyiayem we so no na sefo nyina so timi di ehyiayem we so ma no ye yie enti ma na sefo nyina ba ba ye ade hye ane ma na sefo nyina ba ye omo di ehyiayem we so e ma no ye yie ti odi ehyiayem so ane man ba ye odi hye ye krofa so a ama no abasa enti okwa ahemfie na yesi we ye de hye a kwan ya fa so ba ye no efiruram ade ba ntina ya ba nyina wuram a ye kire wo no pensi be ye kire abon ho de san ho be ye kofa ajewa so ho a ana ye gya no wo enti ya be gina ha no man ye de we eye mfa to ho na wate ase yie na nkoye anibia na so adwuma bia teacher no so kwan fa so nya odi hye ana ye kire mu ade ya kire wo no enti so be hu a ye okro ana se we okra ye okro anye wo oman mpampi no ye ana kro no ana se okra no akoye edan ba ko bi mienu bi ada hye po bi mu ebre ho tretre no bo se na ba be ye kro kese na nkro no enyina ho bi bebre a na ba be ye oman ba ko saa so anye wo odi kro anye wo oman hene odi kro no di odi kro ba ko so ana oman hene no ne a oda enkro bebre ano ehweso se wo hene eno ane ne yaba abesua ho ade agina niema bi so akire wode se de be ya obati ase ama bibia so asipi ewo adesua yesu mu aye Nhyira 104.5 FM ye Facebook live on ma ye akuya nim no ye be gina niema bebre so asua de se de be ya dan koya enkonye ya no tra anye de beka na onso uhu a ama wate ase ye kama pa confident na kruchire nsam na ema me eguso esua de na yaba wura mu die ye nyina so na ye nkire ebe ba kwa ase enka ena adesua no ho
na bibia eto ya monsoma hunu ene sei empanin se bibi ankoka papa enye grede amafo ta abusa me pa momyenkwai na we nso yensua ho ade ni mfa ne agisua no emra na wiye yeguso sua de abusia ene de nya asem keto akra ya ba no bede ma ana yesue ego ede ama asem ba ko mfa be ma na ntintine ya be kwaye mu ni yesua de no ase eto aso na ema adesua no edi mu pa yesua ode hye ho asem awie ekwan na mfa so chichiri kuro yesua wie na emom ebe wo eye ba nkrofo ta abusa me pa ntini ba ye no na de makoma so se ye be kire na omanfo nso ate ase ye amose se bibi ankoka papa enye grade se bibi ankoka papa enye grade papa no ebi wo kro wo hu bi da oduma de kro ana grade no ede afi adesua be ene gomuo eno enti na ya ba abesua de wo hanom no ade a wo hu wa hai eye abe edie a wo hu ni hai eye abe he ni ho asam ye ka se ye ka de be kyen timpanvo kra ka asem bi se abe ho mfaso ebura diasa ene sei so hwe a we yenya diaba omu a na diaba no ya abe no etimi de ya abe kwae wo ya abe kwae na mu kra no obenya mefin a de be soja obesa nya adwe a obetimi de aye nwo adwe nwo adwe no aye nkwan no awie no obetimi asa ani enwo na odi aye nkwampuro edi eno na nchen obetimi nso anya praye de pra no wo hwe saa we de bi kra wa ha obetimi se anya praye nwura yi se o tete na wo hwane a eye praye na odi apra wodi to nchen a abe ne fan bi ye de kenten ye de nwina kenten basket ne ye de nioma agum obetimi abu abe ana watu atu hono mo na wodi atwansa ensa fufuo we mu ne nya fire ye kansa ewi asensa ye kansa pa de eye oba de bobre nsa no efiri abem aben wawu na wo se we de asa ye nko no na efidomu e de amawo watu mira no awie no ase o se de ye mfa nya hwibiem no akokono siminie so ahun enti no kira wo se abei eho anyema e bebere wa mentimi nkan na de yenku yanim eho ben so sa de doso ba ko na mka kira wo no ben se bibi yankoka papa enye grede ansa na mrenken so besi terase no na odi asase aka kire no abem papa wo se eni ne dom abem papa so se wonim manifo ye ka se ye ka ho so ba ye be ka ye nweda ne nemu ba ko a me betase me esua de ato na de esua so se bibi ankoka papa enye grede ye ka papa ebusua abe papa wei anya friend papa no wei anya friend papa na sa papa wei enkase bi wo ho a wa hwe na wo be prapa enkase bi wo ho nti wo na enu abe no so oba no abe no a wodi kan ye dey ewe enkase wei edi free ho ti aben papa no enie wei nya friend aben papa no enkase bi wo ho ano ya na enkase no se wodi ade bi a den se yasekan se dade ana eye dua ekoka ewo anyidie bi a eba kosibula ni fra no sound ewo anyidie bi a eba na ye gre mumye nkodi hwehweso bi ewo ha no mo mumye hwehweso bi ewo ha na yentie se de ebesi akom enti ye hwe papa no bi na mama hwe ncha nka se na wa ewo papa we hu no na yenwe evan kire tie sound no sorti eje gre mama se me sanya fofra be hwe so ho ebubu dia na no nampa ti sa oti enye na ejeje ye no a eje gre eduba bi na se ade na no ode abo se only fa white grede eno ana na dina so hye ebe bi se wi ase bibi ankoka papa enye grede na ohen se ya we na ani ebe we emu odu papa adesua bebere ewom ebi ne se ye wi ase no ayete no bibi ne si ansa na bibi esi tie no ye bibi ne besi ansa na bibi esi ina yesa ka asem bi se there is no
smoke without fire. And see that's who see wa bra eja any baby who see an efriba. Sabe na wait here. The answer na obibeye bibi no na wo na bose na wase. Enti bibi akoka papa we ya anye grededa. Alhye om no edos na mu bia mpese esua e wo ne se. Ukoto se bibi ekoso. Ukoto se obi ye bibi a me patwo nya botre pa. Hweniye tietiem ansa na woto ho anamo. Ebio ya na eni nkrofo tifie a yensua omusu no omoba nche omase. Tide bia mu ye bibi a ni edu atem ni e ha wo me patwo. Ya na esi nkrofo bi ha adwen. Obu ho mo ha adwen pa ne se wa nkwa akoka no a won hawo. Ti wi ase bibi ankoka papa enye grede. Wa nkoba krono enfa krono nto so. So wa nfa atade bia miemia ho enyi unu fumu anwu a ye nka nche se bio wo ye tutu ni. Bibi ankoka papa enye grede. Enti bibi a ye bia no. Hwe na hu ni ye na ti ase ye anya sa ebinu magina so enye bi e de tia wo. Hedo wase eje kroja e de bisade no. Tokro da so tokro da form. Na je nsu oguma empie. Ye to ho e uza dodo na ade aba e da mase. E onipadua. Tokro da mesroma no, tokro da me form to. Na zo di nsu oguma amunu mo anya de be pie. E be chepa ansan epie. Eno eye oba de enim atwe ho ahia no kwan ne fa so te ase e bi eye je kro. Eno ye di tu mam oba ya oba boy. Amammere Akwankyere so Nhyira 104.5 FM. And then so yasan ba another episode yaba e de abesom wo no. Kwose da bia enyimre no nsia ne fam ana e tena se e de ba e besom. Nyame ya no da se ne e be sa tena se ne ahia enti ya memma dwumadie enhwere okra firi se adesua bebere e o mse de ne bosua de no. Kofi Ghana mamma na ba so pa nyame hwira no. Okruchi ensem ni na ade maame. Owie odina fiji n'echi okinchi ne furuma ede maame. Ana kwame eje ne buaten na na kokoto mesme ba ya me be somo de me di ja o say Nhyira 104.5 FM ye Facebook page ye YouTube page no de kire che na afoforo enye bi ko YouTube nso a teacher go media ne Facebook ye be sa de ato a oto am ho nso a obeye bi no ahwe nyame adma ye be hia tete okrata atwo se me si ha a chia mu nyina